jacket. Mo ni twasiri deɛ ɛhyɛ mo na yɛ sweater. Aboa. Mo kɔ kɔ yi sweater wɔ force mu na mo mo de ata aboa wo ni winter jacket. Wo fi wate kwasiafoɔ. Mese mo nsa ntie ne yie Asantefoɔ. There's a difference between sweater ɛne winter jacket. Mo ni twasiri. Sɛ mo na mo ka anka bɛka kyerɛ mo sɛ mo hyɛ sweater. Momfa mo nko asesɛm ne mo gyimi no. Mo ho nyanyanyan ɛne awunyadeɛ sika na mo ɛmfa mo gyimi fa nkɔ. Kwasia, me ba pɛ na koraa no, ne din agu Dubai fam. Fa mo gyimi. Wohyɛ sweater ase yɛse ma hyɛ winter jacket. Aboa. Wowɔ sika yɛde tɔ winter jacket. Anaa sweater na mkoto. Mo ni twasiri. Mo nya maame twɛ. Deɛ ɔbɛbɔ me din ne maame twɛ kwasia ma. Asɛm mi nsɔ so. But Asantefoɔ mo nsa ntie na mo nsua nyansa. There is a difference between sweater ɛne winter jacket. Mo ni twasiri. Deɛ ɛhyɛ mo na yɛ sweater. Aboa. Mo kɔ kɔ yi sweater wɔ force mu na mo mo de ata aboa wo ni winter jacket. Wo fi wate kwasiafoɔ. Mese mo nsa ntie ne yie Asantefoɔ. There is a difference between sweater ɛne winter jacket. Mo ni twasiri. Sɛ mo na mo ka anka bɛka kyerɛ mo sɛ mo hyɛ sweater. Momfa mo nko asesɛm ne mo gyimi no. Mo ho nyanyanyan ɛne awunyadeɛ sika na mo ɛmfa mo gyimi fa nkɔ. Kwasia, me ba pɛ na koraa no, ne din agu Dubai fam. Fa mo gyimi. Wohyɛ sweater ase yɛse ma hyɛ winter jacket. Aboa. Wowɔ sika yɛde tɔ winter jacket. Anaa sweater na mkoto. Mo ni twasiri. Mo nya maame twɛ. Deɛ ɔbɛbɔ me din ne maame twɛ kwasia ma. Asɛm Afia Schwarzenegger ntɔkwa no a ɛkɔ so wɔ ɛyɛ social media so ɔne ɛyɛ Kumawood actress ɛyɛ maame ɛyɛ ɔhene yere ɛyɛ Mercy Asiedu na afei so ne crew ne bi ɛbɛtoto bi ma ne Afia Schwarzenegger yie paa ɛwɔ hɔnom na ɛs video bi new one bi ɛcirculate wɔ social media so ɛyɛ Afia Schwarzenegger wɔdeɛ ɔkɔ high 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 nea no ɔyɛ no koraa yɛ sɛ ɔmmɛpa akyɛw no wɔdeɛ aboro so aboro so koraa. Abusua, hwɛ video na wo like na wo share na wo comment nso ɛde kan kɔ YouTube nso a na wa subscribe to your YouTube channel no, ɛyɛ Adepa TV. Yɛde obi bi ase nso sɛ efiti afi ahyɛseɛ mo ahwɛ Adepa TV saa de aba abɛsi ɛyɛ ɛnɛ yɛba abɛwura ɛyɛ 2022 mu. Bɔ mmɔden a na ɛkɔ so a na hwɛ Adepa TV. Na mmom na metu fo sɛ ɛyɛ COVID-19 no ɛda so ɛwɔ hɔ, nti bɔ mmɔden a na ɛbɔ wo ho ban. Wo mask no hyɛ. Yɛn nyinaa nim sɛ weather no akyɛngyi, nti bɔ mmɔden a na hyɛ wo mask no. Saa weather wei a yɛnam mu yi deɛ, yareɛ nko a nso ɛwɔ hɔ nom. Na mekamfo Tap Tap Send, Royal Hallmark Magazine, JK Sounds na JK Travel and Hotel ɛna ɛde ama wo ɛwɔ hɔ nom. YouTube no, subscribe a adɔma no ɛda hɔ no, bɔ so bɔ so pɛ videos bi a ɛbɛ post bi a ɔne first person a wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ hɔ nom. Abusua, kɔ aba biribi abɔkɔ deɛ agye Afia Schwarzenegger asɛm yi baa wedeɛ menkye wo wɔ ha nom ma wo nkan bi. Ah, okay. Wedeɛ kan bi wedeɛ sisi adeɛ aboro so. Oh, okay. Aboro so koraa. Ah, deɛ di kan, yɛbɛkyia ahwɛfoɔ a wɔhwɛ saa bere nyinaa. Na mɛka sɛ Afia Schwarzenegger ɛne obi anya ntɔkwa a anka yɛmfa ho. Because ɔkɔ no ntɔkwa wɔ social media no, obi amfa ne ntɔkwa ho. Na mmom nsɛm ne ntɔkwa na wɔko no, asɛm baako pɛ bi ana waka, ɛno na ama nsɛm no ayɛ burugya ɛwɔ social media so. Ɛne sɛ wɔsi na Asantefoɔ nyinaa mo de mo agyi no. The word Asantefoɔ nyinaa, ɛno na metee saa asɛm no sɛ metie Afia ano kasa na ɔkaeɛ no, ana mu nsa girl no Afia sɛdeɛ amanfoɔ ka sɛ n'adwene mu no ɛha n'adwene nya no, meyɛ agye asɛm no ayɛ de adi. Adi. Ɛne sɛ sɛbe wo na obi anya ntɔkwa, ɛna ntɔkwa no kɔ na wokɔ no, nyansa biara nnim ɛwɔ ntɔkwa no a wokɔ no ho. Obi na etu no kwan ɛna wahyɛ n'ataadeɛ sɛ ɔde tu kwan, ɛfa ho bɛyi. Okay, obi na etu no kwan ɛna wɔsɛ wahyɛ n'ataadeɛ ɔna ɔde tu kwan, ɛfa ho bɛyi. Sɛ ɛyɛ winter jacket o, sɛ ɛnyɛ winter yɛmfa jacket. N'ataadeɛ a wɔhyɛ nto nkyɛn. Wote hɔnom, wotumi tena wo fie ɛhyɛ pant ɛde ba social media sɛ yɛhwɛ sɛ wahyɛ pant. Obi amfa ho, ɛma obi aduane ni. Ɛti sɛ obi nso ɛte obi na obi nso otu no kwan ɛna wɔsɛ wahyɛ n'ataade a ɔno gye di sɛ ofirifiri ataade a ɔno n'ani gye ho, ɛna wahyɛ n'adeɛ ɛna ɔde tu no kwan. Esi mu sɛ eti wo wo wohyɛ pant ɛbɛyɛ video nipa social media sɛ amanfoɔ nhwɛ deɛ sɛ wahyɛ pant no, ɔno. no ɔpa kyɛ sɛ na kyɛ sɛ wɔn sɛ wɔgye mi nti na yɛnka ne ho asɛm ana. Okay, ɛtumi saa nsɛm no a afia anaasɛ ɔmɛki yɛ no anaa ɔbɛka fa a ɛyɛ mɛsɛsɛ du ɛne ne dɔm anaasɛ ne crew no akwantu a ɔtu yɛ no a ɔbɛgye saa ntɔkwa no, like na mebu afia, like menim sɛ ɔyɛ ɔbaa. Sometimes me ɔyɛ ɔbaa anaasɛ ɔyɛ ya yɛna ɛɛdene sɛ in fact yɛne wo bɛkasa anaasɛ yɛbɛka nsɛm a ɛtia anaasɛ nsɛm a ɛho nte ɛde akyerɛ wo. But yɛahwɛ afia, yɛahwɛ afia, yɛhwɛ afia, yɛhu sɛ baabi a ɛreka kɔ no, sɛbisɛbi, Bible sɛ sɛ gyimi ɛbata abɔfra koma ho, yɛde abaa na ɛde ɛwae. Nti baabi a ɛduru no, ɛwɔ sɛ nso yɛka yɛ adwene de ɛde kyerɛ ɔ girl no. Wonyɛ obiara ɛwɔ Ghana ha, wonyɛ nipa nsene obi ɛwɔ Ghana ha. Ɛna wɔn tu kwan no, sɛbisɛbi, wɔsi fie obi nsi fie a, that means woyɛ nipa sene no. Ɛna tu wote nkran, sɛbisɛbi, ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ nipa sene obi a ɔte Kumase. Okay, ɛdi sɛ wo make sɛ mo yɛ asɛmfo de wɔagyi mi a, ɛdi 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 na ba wadwene mu, ɛdi na how ɛma wo make saa statement no, foolish things a like ɛdi na how wɔ afia. Oh, afia deɛ ne yareɛ no, afia deɛ ɔmu hwee, afia deɛ ɔnsuo obiara. Mpanimfoɔ bu ɛsɛ sɛ ne mo ɛnti mu a ɛtete wɔn ntoma. Sɛbisɛbi, nsɛm a wɔka, nsɛm a wɔka, nsɛm a wɔka no, daakye bi ɛbɛnya ɔhaw bi wɔ so. Ɛdeɛ na wɔka saa asɛm no, ɛdeɛ na sandefoɔ dɛ you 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 you. Na ne mma koraa nkɔ sukuu wɔ Kumase. Wo de yafra mi ba so. Ɛnso ɔmo awie. Ɔmo awie. Wo de emia nwie kura, wo de sɛ ɔmo kɔ sukuu wɔ Kumase o, sɛ wɔn kɔ efie Schwarzenegger, wote Kumase, wɔtena Kumase, wɔdidi wɔ Kumase, wɔda wɔ Kumase, ɔbɛyɛ program wɔ Kumase, wo papa Kumase na ɔte. Ne papa na na ɔse Ghana Ghana fo nyinaa ɛbɔ mpa yɛ ma na mehu yɛ a ɛnyinaa egu so ɛbɔ mpa yɛ dɛ ma na sɛ Awurade nsa papa ne yareɛ no. Kumase na wɔ. Ɔta sɛ anyɛ hwee kura ɔmo gyaa mu no, Kumase yɛ dɛ ɛwɔ mu anasɛ Asante yɛ dɛ ɛwɔ mu. Nti ɔde agyewura. So na sɛ ɛde sɛ wotumi bie wɔn no na sɛ wone obi kura na ɛnyɛ asɛm a, ɛne nipa no ndiri. Wone obi na ɛnyɛ asɛm a, ɛne nipa no nko. Ɛna saa ntɔkwa okura nanka ɛnfa ho bɛtɛ na wakɔgye hyɛ ntɔkwa na awoko. Nipa kuo kakraa bi, nipa 13 ana 14 ana 15 ana no mɛ de ɛko ntɔkwa. Nti ɛne wɔn nyɛ de ɛnko ntɔkwa no. Na asantefoɔ a wɔde bɛfra yɛn no, wopɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn sɛ yi. Ɛno na ɛyɛ o problem. Ɛnna mi nkɔ mi asanteni. Mi asanteni. Ɛti sɛ wɔakyi mi a, ɛwɔ sɛ yɛma ne ho sɛ fia wɔakyi mi. Sɛbi sɛbi, ɛnyɛ fɛ, ɛnyɛ good, ɛnyɛ ɛnyɛ sɛ ebi a ɔbaa mɛbie ma no. Baasa ɔno nso atumi abie n'ano adi a. Oh yes. Sɛ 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 bibu bɛ sɛ Clement ɛntumi wɔte wɔn ntoma because ɛnyɛ fɛ sɛ ma bɛtena fidie so ɛbɛka nsɛm a ɛho nti ɛde akyerɛ ɔbaa. Mebu ɔbaa, me respect ɔbaa paa in my life. Tɔra sɛ eti efie so asenega sɛbi wɔn sɛ watra putɔ ɛ ɛ ɔpɛ aturufo ekosi hene wɔn ɔnfa ɛmafo tu afiafoɔ ɛna afia yɛsɛ yɛ o, afia yɛsɛ yɛ o, afia anfa ɔntie. Okay, so right now no wode wode afa asantefoɔ nyinaa ɛso na asɛm na wobi wɔn aka sɛ asantefoɔ na gyimi deɛ no. Papa afia, mepɛ sɛ ebusa wo, yɛwɔ mpanimfoɔ adefoɔ, sɛbisɛbi, wɔn ayi sika de ama wo sɛ fia yi tɔ aduane di. A wɔn yɛ asantefoɔ. Wɔn yɛ asantefoɔ. Yɛ papa despite ne bɛ tumi ka sɛ, oh, yɛ papa despite deɛ, in fact ɛɛ wɔn papa prɛko pɛ no no. Ɔkɔ n'anim, Fada Dixon mu nyinaa. Yes. Ɔkɔ mu. Ɔyɛ deɛ ni because mi de ade baako sɛ ɛyɛ mi mpɛ eyi mu wei firi ha, wei firi ha, wei firi ha no because ɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ. Nti sɛ obi firi Volta o, obi firi fɛn sɛ ɛnzi baabi a obiara firi bi a ɛhɔ no yɛ Ghana bia ne nyinaa nipa baako. Nti ɛntiti mu ana mpaapaa mu yɛ dɛ ɛnim bɛ Nyankopɔn bɔ adeɛ no, wɔde wei firi ha, wei firi ha, wei firi ha no ne nyinaa ka mu na yɛ de yɛ nipa baako. Nti sɛ wotumi bie wɔn ano anasɛ mpanimfoɔ wotumi kɔ ɛyɛ fɛn sɛ papa Dr. Koko Ɔtene. Koko Ɔtene. Wotumi kɔ ne nkyɛn. Wɔyɛ di ni. Na nipa a ɔtumi kɔ tena ne program so na ɔka ne sɛ sɛbi sɛbi asantefoɔ agyimi a mo agyimi deɛ ɛna sɛbi sɛbi mo maame ayi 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 mad. The same Despite Media no na ɔba akɔ tena sɛ Peace FM a na wapa akyɛw sɛ ɛ me me pa asantefoɔ nyinaa akyɛw. Mama ɛ ɛ ɛ mo ɔnfa ɛkyɛw pa ɛma na yɛ hia ne kyɛw pa. Wo de afia wo si si agyimi a yɛde bɛtena baabi. Asantefoɔ no nyansa yɛde bɛtena baabi. So na sɛ na sɛ Nyame yɛ ɔdom na woforo kaa, woforo flight ɛkɔduru Kumase na wokɔdidi. ɛnom wɔnom nsuo, ɛyɛ biribi awie na aka sɛ wɔnom agyi mi a, na Nyankopɔn ade na woyɛeɛ no, na ɛso akatua ayɛ dɛn? Aba wo so. Adjo meda ase, mɛsan aba wo so bio. Abusua wohwɛ video no na wo like na wo comment na wo share nso de ka ho. Adjo na ɛfa ya wɔ ha nom dedenden saa no na meka wo sɛ tap tap send sɛ menkae wo sɛ wowɔ Canada, wowɔ US, wowɔ Europe, wopɛ sɛ wo send ɛyɛ mobile money de ba Ghana nko ara deɛ ɛno ara ne sɛ wobɛfa wo phone na wakɔ ɛyɛ Google Play Store anaa nso sɛ App Store anaa nso sɛ video wei no ara baabi a yɛatwerɛ caption no Wobɛhu sɛ link bi da hɔ na wabɔ saa link no so. Ɛde wo bɛkɔ app no so straight. Wo download wie a ɛbɛbisa wo sɛ wo promo code na wabɔ Adepa TV de ahyɛ hɔ. Wobɔ Adepa TV hyɛ hɔ wie a, wowɔ Europe a, yɛbɛkyɛ wo €5. Wowɔ Canada anaa US nso a, yɛbɛkyɛ wo $10. Nti bɔ mmɔden ara na use Tap Tap Send fa ma yɛn. Na mekae wo sɛ Buronya wei nso, yɛreyɛ Buronya give away. Nti sɛ the more no a wo send sika de afiri Canada, US, Europe de ba ɛyɛ Ghana no, Wo use ɛyɛ app tap tap send app no na yɛwɔ akyɛdeɛ soronko de ma wo wɔ hɔ nom. Yɛwɔ biribi te sɛ iPhone 13. Obi repere ara sɛ ɔbɛnya iPhone 13 akita. Sɛ wowɔ Europe nko ara no deɛ, ɛno ara ne sɛ wo use ɛyɛ tap tap send app no na yɛde akyɛ wo free wɔ aberɛ a yɛnsan ngye wo hwee mfa nka ho. Nti bɔ mmɔden ara na hwehwɛ ɛyɛ tap tap send foɔ akyiri akwan na download di app no na fa di wo dwuma biara. Yɛn na yɛkyɛ wo bonus o, ɛnyɛ yɛkyɛ wo bonus free, yɛngye wo hwee. Ɛyɛ fast nso, woyɛɛ yɛ a na sika no aba abɛduru Ghana ntɛntɛm so paa. Na mekamfo ɛyɛ Royal Hallmark Magazine nso de ama wo, second edition no bɛhyehyɛ so, bɔ mmɔden ara na fa wo ho gye mu wɔ hɔ, woate. Wobɛpue mu wɔ ase a, wobɛnya kwan na wɔabɔ w'adwatɔndeɛ ho dawuro kamakama wɔ hɔ. The way a Adwoa heat no, mesrɛ wo bra fam. The way a waheat no, ae, ma, ma, ae, the way a waheat no deɛ, Ma manka nhyɛ mu a mprɛ wobɛsɔ gya agu hanom sisi a. Abusua te Royal Hallmark Magazine second edition no fa ho gyim na ɛbɔbɔ w'adwatɔndeɛ ho dawuro kamakama wɔ hɔ. Na meka wo sɛ magazines no nso wɔ abɔnten bɔ mmɔden ara na nya copy na kenkan ɛyɛ abakɔsɛm a ɛwɔ ɛyɛ ɔman yi mu wate. Maame Ofosua Aduawomu Amoako Ahoɔfɛ the first ɔno ne ɔbaa panin a ɔdi saa dwumadie wei anim nti bɔ mmɔden ara na wo nsa nka bi wɔ hɔnom. Anointing anointing. Nwosa no yɛ kɛseɛ. Ɛdɛn na wobɛka afa ɛyɛ saa nsɛm wei nyinaa ho? Adeɛ bɛkye wobɛhu sɛ na wei de bi aba, adeɛ bɛkye na wei de bi aba. Adepa meda ase. Ahwɛfoɔ yɛda mo ase da biara mo hwɛ Adepa TV ɛde ma yɛ. Ma me nkyerɛ wei mu kakra. Woahu sɛ ɛni kwan sɛ yɛkasa tia sɛ ebia wei firi ha wei firi ha. Nnipa nyinaa yɛ baako. Na mmerɛ a nnipa bi yɛ wɔn adwene sɛ wɔn resi dan akɔka Nyame. Nyankopɔn hwɛ yɛn na na wɔn resi dan na nka wɔn reyɛ aba. Ɛna ɔde confusion si wɔn ntam nti kasa foforɔ. Wei kasa a wei nte, wei nso kasa a wei nte. Ɛna ɛma wɔn gya asie because obiara nte obiara kasa. Ɛno na ɛma wei ka Anwona, wei ka Igwe, wei ka Asante, wei ka Mfante. Na nka nnipa nyinaa deɛ kasa baako ɛna yɛka. Ma me mmra Afia Suasenega so. Eno Afia, tie, tie. Woahu sɛ Asantefoɔ ɛyɛ a yɛntae nhu sɛ obi adidi Asantefoɔ atɛm na yɛasɔ mu. Mhm. Yɛgye di paa sɛ yɛ kuro bi so a, ka saa mmerɛ yɛakɔkye no, mhm. ka ne nan gu fam a ɔpa akyɛw. Yɛto yɛ bo ase yɛ ade na wanhwɛ yie a baabi a obɛduru no nnora yɛtena ase metena ase mekae sɛ wanhwɛ yie mhm. baabi a obɛduru no wɔmpɛ. Na ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔsan bɛyɛ video sei because na yɛ expect sɛ bi ɔbɛba abɛpa akyɛw. Mm. Wɔn sɛ yɛse ɔbakwasea ɛna ɛnsesa n'adwen. Mm-hmm. Nea nea wɔnim nyansa no ɔno deɛ wotu no fukura na ɔposa ne baabi. Mm-hmm. Afia na adɛn? Mm-hmm. Hwɛ yɛwɔ Asante hene a ɔte kɔkɔɔ soɔ nana wei deɛ wo nkwa so ɛwɔ ɛwɔ hɔ a mhm. wɔyɛ yɛn asante hene yɛ ɔhempɔn mu a sure paa wɔnyɛ ɔhene mhm. ketewa yɛ wɔ mpanyinfoɔ bebree a wɔfiri kurom hɔ mhm. nti na wekura no ɔhene yi de mɛsɛsi edu ɔne wo nya ntɔkwa o wɔ mi wa no mɛka ho ɔno nti menim sɛ ne trend akɔntu ɔkwan wɔn nye wo sika sɛ fia bɔ mbesa nfa du kwan nti nye sɛ wɔne wo ko mpo na wokɔ akɔdi n'atɛm mm. ɔnyɛ wo hwee ɔno ɔtu ne kwan nti ataadeɛ kɛkɛ a ɛhyɛ no a wɔde kɔ no ɛno ho trending bi wɔ hɔ no wanhwɛ yie afia wobɛgye w'ani so mm. wanhwɛ yie wo deɛ ɔsɛ wo trende wanhwɛ yie wobɛgye w'ani so meka kyerɛ wo sɛ ɛnora maame no yɛ ɔhene yere mm-hmm. Ɔhene yere. Ana papa ne papa ne kɔ bi nana nana ɔhene nankasa mu kɔ bi. Very good. Eti wo yɛ asantefoɔ deɛ asantefoɔ deɛ asantefoɔ afei deɛ mo maame biribi ɛnyɛ sɛ maame no koraa wabɛkasa mhm. but nkurɔfoɔ mmienu mmiɛnsa bi a wɔka ho nom sɛ adaa bi na wo. Maame yi a wokasa tia no deɛ nka nyɛ ne kwan so ano no. Afie tie ne yɛnka nkyerɛ wo. Sɛ ɛyɛ winter jacket, sɛ ɛnyɛ winter jacket. Hwɛ, sɛnea Gio kaeɛ, wotumi yi w'adagya so. Mhm. Ghana ha deɛ yɛyɛ, menim deɛ nti Akuapem akyi na wo yɛgya wo hɔ, aberewa te sɛ wɔyɛ na aka sɛ woyɛ akwadaa. Wo mma wɔ university. Mhm. Wakɔyɛ yɛ surgery pɛ sɛ wobɛnyini. Wo mma wɔ university, wonyɛ akwadaa. Obi a yɛse nkraman na ɛfa wɔ wi na wohyeɛ. Wo na afie Schwarzenegger asɛm kora yɛ na mepɛ because wɔnyɛ nipa. Wei wɔnyɛ nipa. Ɛyɛ me sɛ sɛ saman bi o sɛ nsuo ba bi o sɛ deɛ yɛ o na wabɛtena Ghana ha na wɔ ha yɛ. Yɛsrɛ wo afie hwɛ no yie. Woanhwɛ no yie na Asantefoɔ deɛ Asantefoɔ deɛ Asantefoɔ deɛ wobɛte w'ani no yɛbɛtwe w'aboɔ so wobɛbɔ wo ho adagya na Asantefoɔ deɛ Asantefoɔ deɛ waba abɛyi w'ano. Ɛnna yɛbɛtena ka na I was expecting sɛ bi a bɛba abɔnten sɛ oh wei deɛ ne nka wode di agorɔ na wo tietie comment a nkurɔfoɔ yɛɛyɛ no woyɛ video ayɛ na ɛyɛ ɔya. Ɔfia nyɛ. Sɛ ɔpa kyɛw. Ɔfia ɛbɛpa kyɛw. Kɔ gyimi koraa. Ah, ɛne ɔbɛnya agyimi. Oh, wanhwɛ yie mese baabi a wobɛduru no. Ɛdeɛ nti na ɛwɔ sɛ wo wofiri wo soro bɛsi fam. Afia deɛ wo kura yɛ kasa nka wo nka bi. Ɔde hyɛ bɛsi wo kura deɛ nka yɛ ka nka nka wo pɛ dɛm baabi na nka wahyɛ. Wɔ ba a wotumi ware mi bɛto wɔ wo bɛma butu so ma video naked aba abɔntene. Nkwadaa nyinaa kɔ social media. Wɔsɛ aka nsɛm fun wɔde akyerɛ asantefo. Na deɛ yɛka sɛ ɛnɛ wo yɛsɛ yɛbɔ fufufuru pɛ ne wapue. Hwan paa na wiase Ghana ha ho ɔfɛ kyɛn no. Sɛ nye makeup na aba na wobɛyɛ bi ɛne filter filter yɛ video ni adeɛ. Wonyɛ nipa. Makeup ɔyɛ fata no. Afia wonyɛ nipa a ɛwɔ sɛ wobie w'ano kasa. Filter no ma na se nyinaa yɛ white. Ayo. Fɛfɛ na ɔfɛ ɔbɛgya na ɔka nkwasasɛm de kyerɛ mi. Na wɔn de bebe kisi maame wɔ ɔketewa bi. Asanteni ba bi a yɛawo no Asante mhm. a yɛatete no fie biara no ɛnyɛ saa adeɛ wei da. Hmm, na wofɛre koraa. Asanteni ba mhm. biara ni hɔ a sɛbe sɛbe a yɛatete no wɔ fie mhm. ɛbɛbia n'ano sɛ ɔka nsɛm de tia Asante. O maame biribi deɛ no no no. Because ɛnyɛ saa nteɛ na ɛde maa yɛ. Ɛti Asanteni ba biara yɛn sɛ obi a wɔtɛ Kumasi biara. Wɔn na yɛsi Kumasi fo yɛn ni ate. Ne ne teɛ no ɛyɛ soronko because obi na ɔkasa a yana ebuo ɛna ne deɛ de ɛwɔ mu but wei no wa wa sɛ ɔtena wɔn anaasɛ wantena hɔ bebree ɛna ɔmu hwee onsuro hwee sɛ ɔwɔ me no me me nfɛre hwee me nsuro biribiara na me ka asɛm kyerɛ o me ɛnu a ɔmeki saa statement naa pɛ ɛna me kɔ no IG. Mm-hmm. Me sɛ mi follow efia efia sɔs ne gabi mu. Wɔn wɔn follow no. Yes, wɔn follow me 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 sɛ me me mpɛ ne hye wɔ ayi ayi. Oni bi papa biara ɔbɛyɛ. Because mɛ n sɛ nipa sɛbi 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 ɔni buo ma asandefoɔ nipa wɔn mu yɛ no ah na ɔpost adi na ma kɔ kɔhwɛ. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ magyimi. Ɛdi pɛ sɛ Anade kɔ ɔsi yɛ gyimi. Asantefoɔ obi bia wɔyɛ asanteni ba bɛ biara. Ɔnfollow no. Yes. Ɔnfollow Efe Schwarzenegger. Because ɔgyimi. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ a ɔnfollow no na sɛ ɛnɛ ɔpost adeɛ na ɔkɔmɛnti na ɔlike na ɔbɔ n'aba so a it means ɛyɛ no dɛ ɛkyɛ ɔbɛkɔ so ayɛ adi w'atɛm. Yes. Efie bɛkɔ so ayɛ adi w'atɛm sɛ ne YouTube o sɛ Facebook page o baabi a Obiara no follow Afia Schwarzenegger bia woyɛ Asanteni ba biara a ɛnɛ yi ho firi Afia mu. Mm. Hwɛ akwasi mfa wei. Because ɛ ɛ ɛ ɛ tan. Mm. Mesi me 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 mpɛ ne hwee bio. Nso first na o like ne nneɛma. Oh, me follow everything. Mm. Ne IG, Facebook, ne baabiara. Ma memfa wei nhyɛ mu. Ɛyɛ me sɛ Asantefoɔ yɛaka yɛn ano atom akyɛ nti sɛ ebi a Asantehene nteeɛ a obi ntia ne nan so. Ɛkɔ too far. Sɛ wobɛka sɛ wo maame biribi, wo maame biribi, ɛnna yɛntumi ntena TV so nka sɛ wo maame biribi wɔ ha. Wo maame biribi deɛ, na wo maame biribi no, ɔhene yere na wo ne no anaa? Adeɛ kɔ sɛ Asantefoɔ nyinaa, ɛyɛ adeɛ a ɛrekɔ so a ɛnyɛ. Afie so ɛsɛ nigga hwɛ ne yie o hwɛ woanhwɛ ne yie a Akuapem kɔɔyɛ sɛ waba wo deɛ yɛde wo kɔ na ade wo kɔtuma obi ani wɔ bɛba abɛyi wo mhm. wɔhu sɛ ɔno ne kasa no ɛyɛ atɛmdidie nti ɛmu sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛkyerɛ ɛno nti na ɔda so nenam hɔ no na mmom ahemfofoɔ a ɛwɔ Asantema mu no mu nkama no ntum ɛso kuro no so Anointing, mɛba ɛno so sɛ wɔsi yɛtwe n'aso. Ɛwɔ sɛ yɛtwe n'aso. Osua biribi wɔ hɔ nom abusua hwɛ video no. Ɔmfa ne nan nsi hɔ. Abusua hwɛ video na like na comment na wo share nso ɛde kan kɔ YouTube nso na subscribe to your YouTube channel no. Ɛyɛ Adepa TV na meka sɛ GQ Sounds sɛ ɛnɛ yɛ fiada. Bɔ mmɔden a na hwehwɛ ɛyɛ wɔn atwa kwan nti sɛ wobɛyɛ wedding Woreyɛ funeral, woreyɛ graduation, ceremony bi a woreyɛ bi a wobɛhia quality sound system deɛ, na mekamfo GQ Sounds na ɛde ama wo. wo. Ghana ha wɔn wɔ ɛyɛ Nkran, Adabraka. Fa number wei na frɛ wɔn, 056 051 7979, 056 051 7979, na bɔ mmɔden ara na frɛ wɔn na wɔn mmra ɛyɛ wo program no ase na wɔn mmɛbɔ mu wɔ hɔ yie paa ɛmfa mma wo. Wɔn kita DJs a mmienu ɛɛ mmienu na ɛba nti sɛ ɛyɛ 3 days koraa funeral na wɔn ba abɛyɛ a wɔn bɛgyina mu wake keeping no ara till Sunday no kɔsi sɛ mobɛwie biribiara ɛwɔ hɔ nom. Nti bɔ mmɔden ara na hwehwɛ ɛyɛ JKO Sounds akyiri akwan. Germany contact no nso na ɛgu hɔ na kyerɛ sɛ mekyerɛ a Germany nso yɛba hɔ bɛgoro yie paa ɛwɔ hɔ nom. Na meka wo sɛ GQ Sounds koro yi a wɔn wɔ GQ Travel and Hotels nso wɔ hɔ. Sɛ yɛfa w'akwantu yɛ wɔn papers nko ara deɛ, bɔ mmɔden na fa w'ani kyerɛ mu wɔ ɛyɛ wɔn akakye. Woatu kwan wakɔ akɔduru amanɔne anaa Ghana ha koraa ɛna woaba abɛduru na wopɛ hotel papa nso na wode wo ti ato nso deɛ a, na wɔn ara na mɛkamfo de ama wo. GQ Travel and Hotel, ɛhɔ na anaasɛ wɔn na obiara de wɔn dadwen gu wɔn so ɛfa wɔn akwantuo ho nsɛnsɛm nti fa w'ani kyerɛ mu wɔ hɔ wate na w'akwantuo no ntumi ndi mu wɔ hɔ ɛnyɛ afei na wokɔyɛ papers na wei yɛ delay na ebia wo time aso sɛ wokɔyɛ program wokɔ baabi serious paa yɛse wei yɛ delay wo papers kɔyɛ wei wɔ ha kɔyɛ wei wɔ ha kɔtua wei wɔ ha ɛne nea ɛkeka ho ne nyinaa wɔn bɛyɛ biribiara de ama wo na kyerɛ sɛ full package na wɔn nyɛ mfa ma wo kamakama wɔ hɔ nom ɛno ɛyɛ JK Travel and Hotel Ghana ha number no 056 051 7979 056 051 7979 Germany number no so na ɛda hɔ no wobɛtumi afa na wo ne ɔmo akasa anaasɛ atwetwe nkɔmmɔ wɔ hɔ nom. Adwo, ɔbɛsakyera a, nkurɔfoɔ ɔka sɛ ɔhene yere ba a nka ɔntwe n'aso. Aha, ma ɔmfie no. Ma ɔmfie no. Afie Schwarzenegger yɛ nipa bi a ɔn. Da biara no, asɛ ntɔkwa bɔn no ho. Nti no, ɔhwɛ baabi a ɔka ntɔkwa no a ɛbɛ asɛ ɔmbɛsɔ so ɛno na wɔyɛ wọ́n sɛ ɔmɛ wɔyɛ Vivian Jane bi Vivian wɔn fie no Vivian bu no ho wɔn sɛ wɔn yɛ wɔ type no no to wɔn sɔ no so wɔn mmea na no to wɔyɛ no na wɔyɛ de wɔgya yɛ but wɔn hu sɛ oh Mercy deɛ ɛɛ ne nkwadaa no anaasɛ the issues no nsɛm hyehyɛ wɔ paa na but because of sɛ kasafidie so nti no yɛntumi mmea yɛ ano nka. Behind the scene, nsɛm a ɛwɔ akyire no, afie anamontuo a wɔtu yɛ ɛbɛdidi wɔn atɛm no, ɛfiri baabi. Ɛfiri baabi ɛna ɛyɛ dɛ ɛbaeɛ. So na sɛ ɛfiri baabi paa na ɛyɛ dɛ ɛba. Saa na na mɛtete no, mene nyina so bɛ ɛfiri baabi na ɛyɛ dɛ ɛba. Obi na ɛyɛ dɛ ɛhyɛ aseɛ. Oh, kɔdidi wɔn atɛm. Ɛde ne wɔn abɛsɔ so ne ɛnya wɔn mu. Okay. Like asɛ mɛ nsɛm no ɛba saa na sɛ. Ɛyɛ plantain na wɔn ayɛ. Obi ka sɛ kɔto boɔ ma maame abɛto boɔ ama. Ɛna ɛɛ sɛdeɛ mesi tete nsɛm no if sɛ menim sɛ ɛyɛ nokorɛ. Oh kɛsɛ kɔyɛ bibi na ɛhyɛ wɔn abufuo. But ɛha yɛ ɛha yɛ kwan. Ɛha yɛ kwan. Ɛkɛ bɛ bie nsɛm no mu sɛ yaa de ade ɛde ato hɔ. Now yɛnhwɛ the issues ahodoɔ a ɛrekɔ so no. Wobisa sɛ. Wobɛtumi abɛpa ɛma sɛ Mercy nyɛ ne bibi mhm. anaasɛ afie ba bɛpa akyɛw. Ɛdeɛ ma Mercy ɔne ne kunu ɛne n'abusua no nyame na ayɛ wɔn adom na wɔtu mu kwan. Mhm. Wɔn na ayɛ wɔn adwuma na wɔtu mu kwan na wɔkɔ. Na wɔn bɛ fie. Mhm. Ma ɔnsɔ afia Schwarzenegger ɛso. Ma ɔnfie no. Ma like ɔnfa n'adwene ɛnkɔ mm. because wɔn aduane na wɔdie ɛyɛ ntɔkwa bibi a wɔyɛ biara no o oh, ɛɛ meka na ɛɛ kisɛ wɔn agye ne dini o ɛnɛ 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 sɔre yɛ fam ɛndura anaasɛ efiri sɛ ntɔkwa no start yɛ ebi afia sɔsɔ ne ka bɔkɔ social media ɛwɔ fie o wɔn ne mɛsɛ si ebi ɛfia ne mɛsɛ mɛsɛ si ebi ɛnkan no maa mɛsɛ ɛnkan no ɔtu kwan wankra afia Schwarzenegger wanfa fo afia mɛtu kwan kɔ Dubai o. Na ɛhe kwan kwan na ɛkwan da? Mhm. Wanyɛ no bi. Mhm. Ɔto no kwan ɛna ɔkɔ. Ɛdi eti na bɛfa fon ɛbɛgyina ɔbɛyɛ video sɛ ɔbɛdi dɔm atɛm. Mhm. Sɛ na sɛ eti mi deɛ mi mi advice ɛyɛ youth anaasɛ obiara a wɔyɛ asantini ba biara no. Mese mfura efie efie sɔsene ga biem. Wɔn asɛ mese obi a wɔhwɛ yɛn Ɛwɔ ha sɛ woyɛ Asanteni ba a ɛfie Schwarzenegger atumi aka kyerɛ sɛ Asantefo deɛ moagyimi no ne saa nkwasasɛm no yɛmpɛ atie. Mm. Wowie a wofɔlɔ no wie na ɔpost na wo like na wohyɛ de ma no a wɔkyerɛ sɛ wo so wagyimi. Mm. Asɛm afia ɛka kyerɛ wo no ɛno no. Mm. Nti wonim nyansa deɛ a yi wo ho firi no ho. Mm-hmm. So sɛ yi wo firi ɛfiri no sɛbi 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 ɛɛ ne nsɛm bi wɔ hɔ a ɔwɔ afia yɛnya no ɛ mesi wiase wɔn Sɛ obi yɛ adeɛ gyaa no gyaa no gyaa no oh ma ne nkɔ ma ne nkɔ a. Ɔbɛkɔ akɔpem. Ɔbɛkɔ akɔpem but ade wɔ hɔ a na the like. Wɔyɛ gyimi akɔpem. Bɛn ɛni kɔ se yɛ pere ma Afia gyimi bɔ dam. So ɔforo ɔde n'afoforo afoforo aba Asantefoɔ so a na bebree na ahu sɛ wabɔ dam. Ɔ Afia de n'adwene yɛ ɛ n'adwene yɛ a Asantefoɔ ma n'adwene aba fie. Afia se n'adwene ɛnyɛ a yɛbɛkyim n'adwene no ama ayɛ dɛ aba fie ɛwɔ nyansa kwan so. Ɛnyɛ abufuo so, ɛnyɛ ntɔkwa, but yano kasa ɛbɛma n'adwene ayɛ dɛn aba fie. Sɛbisɛbi wowɔ sika, wonni sika nsene obi a ɔwɔ Asantema mu. Sika papa bɛyi. Wasi fie a, wosi fie nsene obi a ɔwɔ Asantema mu. So na sɛ, nti wo sɛ ɛyɛ wo sɛ o, wowɔ sika, ɛyɛ wo sɛ o, woayɛ yie, ɛyɛ wo sɛ ɛɛ wote kaa mu. Ne ba ne ba pɛ na koraa din gu Dubai fo. Yes, wode wo ba kɔ, wode wo ba kɔ, obi de wo ba kɔ. So wosene obi a ɔwɔ Asantema mu ɛna ɔde di n'atam. Nti wo make statement na sɛ onipa na nna nya asɛm na wɔne ɛna ɔne nipa no ndili. Pɛ sɛ wode wode fra asante. Na na akwasi wɔne obi mpo nya asɛm sɛ hwan na ɔne na nya asɛm. Na sɛ ɔno dɛ ɔno no ntɔkwa bɔn no deɛ ɛno obi ansene no adeɛ a obi ansene no ɛwɔ ɛkyerɛ sɛ no ɔba bɛka sɛ ɔtwa sini. Ɔba bɛ ɔba ɔba ɔno so aka ɔ sɛ ɔno yɛ sinitwa ni o. Ɛdi sɛ woyɛ sinitwa woyɛ sinitwa ni woyɛ comedian a ɛnɛ saa comedian ɛbɛti w'ani so ɛnɛ asantefo ɛbɛma no ate w'ani so. Are you mad? Mm. Efie Schwarzenegger. A da biara na woyɛ o efie o efie o ɛnoma ba a yɛnim sɛ nua baa no. Mhm. Yɛka bi yɛde taa wakyi. Sure. Funfun ɛsɔre yɛ yɛne efie Twene Jonas ɔne Twene Jonas. Twene Jonas issues ahodoɔ Mhm. yɛtaa wakyi because yɛnim sɛ yɛn nua baa yɛ dɛ ɛnɛ Mhm. yɛ fight deɛ ɛde ɛde ama wo. Mhm. Na ɛdɛ ne wotwa wo ho akɔ aba deɛ a yɛsu bɛtwa wo ho yɛn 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 nso yɛbɛtwa yɛn ho. Mhm. Na mmom ohunu sɛ anamɔ ne saa nneɛma na wɔyɛ no Yɛn Asantefoɔ, yɛn ani nnye ho baako, ɛnyɛ yɛn teɛ ɛno no. Sɛbe, meteɛ me Asanteni, mm-hmm. metumi nkeka nka baabi anaasɛ tɔ bi sɛ sɛbe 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 mo anim a mo afoɔ deɛ mo nim anyansa no mo akyi. Mm-hmm. Ntumi ma yɛn no da. Mm-hmm. Because ɛyɛ kasa ɛho nte, ɛyɛ kasa animonyam nim, ɛyɛ kasa ɛyɛ kasa fi. A ɛni kɔ so ɛsɔ so ɛwɔ ma wei mu. Ɛni kɔ so ɛsɔ so ɛwɔ ma wei mu. Nsi ɛma no kwan ɔfia kɔ ɛfia kɔ obi asɔ nso obi asɔ nso yɛne yano bɛ sɔ nso social media. Mhm. Yɛne ne bɛkyɛ yɛn social media turu yano kasa. Mhm. Mate me da ase. Ɔbapa anointing fa last comment. Akwasi ahiti raw. Ah, dabi. Me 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 nkasa sɛ bi da. Anasɛ. Wahiti pa me sɛ wahiti. Ɛnsan sɛ Afie a wanyɛ adeɛ. Afie tutu gya gu. Wo afie akwaakwa lobi. Wo a wo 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 yɛde bɛrima bɛn na yɛ a menim sɛ mmarima korɔkorɔ wɔn ne wo da menim ɛm sɛ wɔn a wɔn aso agya wɔn ɔbɔ agye wɔn agyae naa bi a ɛna ne wo bɛda. Ɛyɛ asɔre ada na me boyfriend sisi me boyfriend ɔbaa bɛsi a woyɛ se nkraman na ɛfa wɔ wo obi hu nyan nkyɛn wɔ afia. Obi paa ho nyan kyɛn wo. Wo ho koraa nyɛ akɔnnɔ. Woba TV so ayɛ makeup a wo sɛ wadress asɛ kakaakaa moto bi. Afia, mesrɛ wo. Asantefoɔ deɛ sɛ woafa wo afoforɔ afoforɔ a, mfa ma yɛ so. Yɛn, yɛbu yɛ ho. Yɛn, yɛatete yɛn. Yɛmmie yɛn ano nkasa rɔfrɔf. Mennim wo na woseɛ sɛ woyɛ Asanteni. Wo ho bɛyɛ me nwanwa papa sɛ woyɛ Asanteni paa sɛ wo maame anaasɛ wo papa firi Asanteman mu na ka wogyimi sei a, wo ho bɛyɛ me nwanwa paa. Ɛne sɛ yɛgyimi di ayɛ sɛ wo maame anaa wo papa ka ho bi, ɛyɛ sɛ ɔka agyimifoɔ no ho. Afia, sɛ wo maame anaa wo papa yɛ Asanteni na wo se yɛ Asantefoɔ agyimi a, ɛnna ɛyɛ me sɛ gyama agyimifoɔ no maame no papa no, wɔn nso ka ho bi. Ɛwɔ sɛ wohu nyansa na wogyae deɛ wokyerɛ no. Ɛwɔ sɛ wohu nyansa na wogyae nea wokyerɛ no. Seesei yɛadɔɔso, nnipa bebree ka wei ka wei ka. Instead sɛ woba bɛpa akyɛw no, wogu so na wodi atɛm. Ɔhene yere ma seesei no deɛ ɛnyɛ ɔyɔnko no no o. Na woka sɛ woka sɛ ɔpa akyɛw kora ɔbɛsa bɛyɛ ne mo. Ɛne sɛ na ɔbɛyɛ ne mo, ɛne sɛ ɔyɛ ne mo. Of course. Ɛne ɔde baako bɛto obi a. Ɔde baako bɛto ɛbɛto ɛsɛ dɔɔso. Ne sɛ nyinaa asantefoɔ nyinaa yɛso yɛso yɛ ano. Ne yɛso yɛso yɛ ɛyɛ aka. Ɛnyɛ deɛ egu no so. Ɔhene ma seesei no ɛnyɛ ɔyɔnko no wabɔ ne bra. Ɛnyɛ ntɔkwa. Hwɛ deɛ waduru. Dabi dabi ɛne obi nkɔ ntɔkwa. Na sɛ ɛyɛ ampa sɛ obi na ɛhyehyɛ aseɛ na yɛpia no yɛpia wo a, asɛm ba a wo na yɛbɛkyɛ wo. Asɛm ba a wo na w'anim bɛgu ase. Asɛm ba a wo na wo ho bɛkyere wo. Enti sɛ woannya gyimi no, te sɛ wo na wogyimi, wo sɛ obi agyimi, wo paa na wogyimi. Woyɛ maame panin, hwɛ wo mma ɛrekɔ university. Wote hɔ yɛ wo te sɛ akwadaa etumi fa pant nenam hɔ w'adagya nenam na wo obi agyimi kyɛn wo aka sɛ wobɛbɔ dam wo bɔ dam no biara ni hɔ ɔkyɛn wɔ wotumi yi wo ho fie na wo mma nyinaa ɛhwɛ na video wode abɛto social media ne yɛhwɛ nti yɛpɛ obi a wagyimi asantene ba a yɛatete no ɔbɛyɛ wei afia yɛka gyimi paa yɛ wo na wagyimi ɛyɛ wo na wagyimi sua nyansa na hwɛ yi ma wano kasa nyɛ dɛ Ma w'ano kasa nyɛ dɛ na gyae Asantefoɔ Asantefoɔ na sɛ yɛsɔ wo mu a woanhwɛ yie na sɛ asɛm wei Asantehene sɔ wo mu na ɔde wo kɔ a yɛn nyinaa yɛgyim deɛ ɛnneɛ wobɛba abɛdware yɛn na woakyerɛ yɛn kwan a yɛmfa so a. Yɛbɛhu nyansa. Medase, nkurɔfoɔ bebree na ne follow ɛyɛ Afia Schwarzenegger ɛwɔ social media handles ne nyinaa na nkurɔfoɔ nso follow no nansa yi ne papa deɛ kura nna nkyɛn ɔsrɛ ne fans ne sɛ ɔmo nsɛne sɛne sika kakra na ɔmfa ntreat ne papa yareɛ no ɛwɔ hɔ nom. Abusua wohwɛ video no wokɔ yɛ YouTube channel no a na wa subscribe wɔ hɔ ɛyɛ Adepa TV na meka wo nso sɛ ɛyɛ Maxuzy makeover sɛ menka nkyerɛ wo sɛ wohia makeup papapa de abɔ mmɔden a na hwehwɛ ɛyɛ natural kwan wɔ hɔ nom Nkran ne ne mpɔtam so sɛ wowɔ fie koraa na wofrɛ no abɛyɛ wo makeup de ama wo no ɔbɛba na waba abɛyɛ de ama wo kamakama. Me ne Adwoa na afei nso Anointing Lady na ɛtena ase yɛde Afia Schwarzenegger ntɔkwa no yɛ a ɔreko wɔ social media so yi ho discussion de brɛ wo. Yɛfrɛ me Miss Ama Adepa Makram. Berɛ biara a mede sika bɛfiri Europe akɔma m'abusuafoɔ wɔ Ghana no, me use tap tap send, tap tap send, no fee mobile money transfer. Ɛyɛ easy, ɛyɛ convenient, ɛyɛ fast, ɛsan nso yɛ free, wontua hwee. Me discover yei mapem. Tap tap send. Enti ɛnnɛ, wo nso download Tap Tap Send app no wɔ mobile phone so free na fa sika kɔma w'abusuafoɔ wɔ Ghana afanan nyinaa. Tap Tap Send, papa no no.